For your obibia good morning. Edeba akofra media and so. They don't want a dear yadi a frame amono. Ebinim so frame akofra. And edini emienu ni obe frame bi aso no. Me brem ho ase egiso edi emamo. Techimani de hye kunvia me o wo fase ba akopɛ eneme bram. Adurobia enka demo. Ahai yede nokore ena ete ha nomo. Na so onti ase a utwe umutan oba ha obeka nokore entete ewa ha nomo. Aha no utimi me ye nea ope enko abusiafo se wani atwa video bi a ene yede eba be kire wa bomode na fa wo comment gu wo so wani nya ntwa asoso na sa afie na wo ba behunu no wo akofena media asoso so a fa wo comment egu ho no mo fa emaye na odi wo comment eba be gu ho no nyina so no na wo share e de emaye afie subscribe maye o notification bell no na wa turn me on e de amaye me no e kasa no yewura Otumfuo Osei Tutu ababio Asantehene ni ote krawre ene brakro enwoma so ni ote sikadwa so ene August 24th enora na omani mu so efiri meka se Ghana mayimu a ene wapie mu ewo United States of America Donald Trump ekromu na ni nyina ene de afahye bi ekoso ewo hono mu a ya kan na ene na ebo aba beduru abusiafo me pese me kasa bebre efiri enora noa eko ene o touch it down ewo America manmu no yesa ka video so no mo me yenko na yenko hwese nea ekoye ene se nea etie ofiri so a ye man no so a ye de no ekori nyina no yenko hwe nea etie na ohwe ni nyina so no na wo do comment eba na hwese nea ye kasa abambofo no omo Bono ho ban saloon ayi ne chese enwonwa edamufia yenkonko hwemra ye ba ne ho ye de beto amoso ayo abusiafo ye koya yaba ni enanimonyam etese nyankonton efrefre nso anopahoma yewura Asantehene ena watache down no ohwe sania abambofo no omo Bono ho ban na cars no US manmu o cars no kra chese obi apake na omo amakwan na utimi hunu se onyame amwo safohene a utu mutan obi amu ukofa ahenche sha obi amu opa ye den wankasa wo ma be wo mo wabusiam obi a enchekew esan se onyame amwo safohene wa na wafo so akofa ahenche ahye yewura Asantehene one de wode na hinie no efiri ni na yam obaade e de ma no efiri soro e na ode ba asase so e na oba asase so no asase so Otumfuo ene ensuo mu Otumfuo ene ewiem ahohum nyina age no atum eniti bari obepie bia no obia epere ohene kora oba ahwe entese mudie no a yede ne hye taxi mu no entese mudie no a yede ne hye taxi mu no na wedi ono no oba no utimi hunu se aduro bia nka demo no size kotoko hene no beri man no nia ne honsam etese krochira mansa asenso de saa na otie uye ne dien saa na otie ahenie fata no animonyam ye ne de nyame kese ewa asase so ono no yewura udamufia obia ene ense na obia no so obetimi no wapre wahenie na kotoko hene pie o touch it down ewo United States of America no muama huru video no eto sen na ohwa uhunu sa ahomka ewum uhunu se chese da anawe no so no mibiso na Dormahene obeka se eye president Mahama ena aye santoto ye ne dia manana ena se eye Ghana IGP ena eno so no US manmu no omo ayi abambofo so omo no ho ban ana ene so beka ne sen na Dormahene no bloggers eno so no mo betwe hu tonto ana eno so no hawo utwu mutan hawo kora wuntimi esan so onyame amosafo hena woye die nya obi amu saa na etie kotoko hene di nanimonyam efiri ni na yam edifi obo ade totoburu so nyankopɔ nkyɛn ena ode aba ena obedu yesu sikedwa soso no ayɛ dɛ aso ne mu ama ne mu ayɛ duru
Anything as say you run another Dormahene, utimi ye de ebra wo ho ase na wo hye nase. Na afei no wo sie bibi efiri ho no mo wo na bloggers se de kura wo ye MC eka ho so wo se na ade ni city e abusuafo video na akọ ye hwe ye ni nyina no utimi hu ni se ni animonyam se no utwu mutan utimi ne nyepe ni onyame asra no wo wo ye ne die ya utimi ne nyepe yewura kotokohene onyankopon ede enwosra agu no so sese ne ohene David onyame ye no saa na yewura Asantehene onyame aye no okọ Bible mu akin Solomon ohene David ene omo keka ho no utimi hu se na omo ani monyam no edamufia eye soronko ye hwe Asantehene de edamufia eye soronko utimi nana Dormahene utimi fa wo ho entoto yewura Asantehene da oye de ye utimi fa ho ntoto no ene na ya na meka ebinim nte ase no meka ebinim nte ase se ade na wo ye bunu ni na tambia no asem abeka bia no efa manhia ho na chese upege Asantehene ai ni manimunyam eso no ye be ho ase na animunyam no ebi aba wo so saa na etie enti bo be ye dia ma ade ache ade ensuo beto dia ya enye boba hwe saa na ade no etie eniti ebe se ban se na se muhuru ni se ya esese mutu Amerika na mama mo hoye mo ha na muhuru se baabi ye twe mutan yetimi ne nyepe enti ye fa wo buo na nidi ema no so se na de ni city e enti nana Dormahene hwe we ni so obaba betena sa beka ho asem ana woni mo bloggers no wodi e setem bia no uma mo ba na mo abekeka nsemu no ene so obo mo aba abekeka nsemu a emfa kwan mu ana ene so be mo aba bekeka nsema emfa kwan mu kotokohene ni mu oduru woye die ya ni mu oduru woye die ya utimi ne nya peda wahenie timi nuru Asantehene hinie ne da ewiase afana nyina hinie no omu nyina omu kwagitum omu gitum se Asantehene da mufia ewiase afana ewiase African ahinie nyina no omu gitum se Asantehene da mufia so woyi ingresi ahinie firi ho no Asantehene ne etoa ho obi ehu se ni mu oduru enti die na obeye edie pa na obeye edie ben pa edie ya yewura Asantehene nana Otumfuo Osei Tutu II nana won kwaso wate ubenya nkwada ubenyini ache da esanse uti Ghana anim bebi abeduru bia no obi apuba behwe o se hwan nie na yaje atum se ampa Asantehene nie odi Ghana ekọ wiase afana nyina na nanya nkwada wani monyam ehire tese nyankonto firefire so anopa hema wani monyam etese wiem nsonoma yentimi hwe omienu na oba ho mo ye kura hwewa otimi wo wahenie efataw yewura nyankwa na di wahenie esanse ahenie no eye wo de odifiri wo na yam na odi aba asase so obi biere ni hono a nano betimi de wo atofom minim se efiri sa na otwe we mu akoyi de United States of America mo ye nshira esanse ni enshira ekita na asase we so no watache ewo US abonten amansa nyina emfa yani enkonkohwe ewiem atumfuo asase se atumfuo nyina egin atum saa na etie enti se Dormahene uko US edu hye taxi mu no uko Italy edu hye taxi mu no radiant saa wa uhunu a utimi hunu sa ampa enye taxi mu hemfuni bi ni o wenye taxi hemfuni bi ni we de baby odi ne nasi bia no uhwa wa uhunu sa bambofo uhunu eto sei se na uhunu no eto sei wari ase ta saa na etie abusuafo se ni video no ekoso no me se ohwe bia na wo hye ede ma wunua na wunua so enhye emfa ma ni nua na adofo enhye so on subscribe wo ya yesro subscribe ma Akofra Media o subscribe wi a na wa hye ede amayen notification bell no so no turn wo de ne on fama Akofra Media abusua video bia yensa beka efi sabri eko efa yewura Asantehene wati asim ewo US abontene no video bia no yensa kan ye de beba abesomo afi mo hye ni nyina no so no na mo bo na abaso na mo bo na abaso na mo bo na abaso esanse aboso ba ena maja epaye Akofra Media nie amono enie miwura osagifo na na kunfi ameo a utoso enan yewura na na Chechimahene eno wo fase enie
abiri bia me wie na semanchia wa na ne na maye boni ayefo miwura babia wo bia me de enchia e de ma na no na wo hye bayire afahye nyankwada techiman enkoso nana techimahene soso no enkoso techimahene yeda wase ye chiaw babia wo bia o fase ye nie akofena media enchia enye yadofo nyina edia peace out.
You got the pictures? Yeah, I got them. All right, so what I'm going to do is I'm standing in the driveway, so make sure I keep it open. abusiafo ye koya yaba nie nanimonyam etese nyankontɔn efrefre nso anopahema yewura Asantehene ena watache down no ohwe sania abambofo no omobɔ no ho ban na cars no US man mu o cars no kra chese obi apake na omo amakwan na utimi hunu se onyame amɔ Osafohene a utu mutan obi amu ukofa ahenche sha obi amu opa ye den wankasa wo ma be wo mo wabusiam obi a enchekew esan se onyame amɔ Osafohene wa na wafo so akofa ahenche ahye yewura Asantehene one de wode na hinie no
efiri ni na yam obaade e de ma no efiri soro e na ode ba asase yi so e na oba asase yi so no asase so Otumfuo ene ensuo mu Otumfuo ene ewiem ahohum nyina age no atum eniti ba bi obepie bia no obia epere ohene kora oba ahwe ente se mode no a yede ne hye taxi mu no ente se mode no a yede ne hye taxi mu no na wedi ono no oba no utimi hunu se aduro bia nka demo no size kotoko hene no berima no nia ne honsam etese krochira mansa asenso de saa na otie uye ne dien saa na otie ahenie fata no animonyam ye ne de nyame kese e wasase yi so ono no yewura udamufia obia ene ense na obia no so obetimi no wapre wahenie na kotoko hene pie o touch it down ewo United States of America no muama huru video no eto sen na ohwa uhunu se ahomka ewum uhunu se chese da ana we no so no mi biso na Dormahene obeka se eye president Mahama ena aye santoto ye ne dia manana ena se eye Ghana IGP ena eno so no US manmu no omo ayi abambofo so omo mo no ho ban ana ene so beka ne sen na Dormahene no bloggers eno so no mo betwe hu tonto ana eno so no how uchu mutan how kora wuntimi esanso onyame ama osafo hena woye die nya obi amu saa na etie kotoko hene di nani monyam efiri ni na yam edifi obo ade totoburu so nyankopɔ nkyɛn ena ode aba ena obedu yesu sikedwa soso na yede asodu mu ama ni mu ayeduru eniti na sese yewura na Dormahene utimi yede ebra wo ho ase na ohye nase na afeero usie bibi efiri ho no mo wona bloggers sese de kora wo ye MC eka ho so unse na ade ni city e abusuafo video na akọ ye hwe ye ni nyina no utimi hunu se ni animonyam se no utwu mutan utimi ne ne nyepe ni onyame asra no wo uye ne dianya utimi ne ne nyepe yewura kotoko hene onyankopon ede enwosra agu no so sesese ne ohene David onyame ye no saa na yewura Asantehene onyame aye no okọ Bible mu King Solomon ohene David ene omo keka ho no utimi hu se na omo animonyam no edamufia eye soronko ye hwe Asantehene de edamufia eye soronko utimi na Dormahene utimi fa wo ho entoto yewura Asantehene da oye de ye utimi fa ho ntoto no ene na ya na meka ebinim ntiase ye no meka ebinim ntiase se ade na oye bunu ni na tambia no asema beka bia no efa manhia ho na chese upija Asantehene ai ni nanimonyam eso no ye brɛ ho ase na animonyam no ebi aba wo so saa na etie enti mo be ye dia ma ade akye ade ensuo beto dia ya enye boba hwe saa na ade no etie eniti abe se ban se na se muhuru ni se ya esese mutu Amerika na moma mo ho ye mo ha na muhuru se baabi ye twe mutan yetimi ne nyepe enti ye fa wo buo na ni die ema no so unse na ade ni city e enti na Dormahene hwe we ni so obaba be tena sa be ka ho asem ana woni mo bloggers no wodi setem bia no uma omo ba na omo abekeka nsemu no ene so obo mo ba abekeka nsemu a emfa kwan mu ana ene so obo mo ba abekeka nsemu a emfa kwan mu kotoko hene ni mu oduru woye die ya ni mu oduru woye die ya utimi ne nya peda wahenie timi nuru Asantehene hinie ne da ewiase afana nyina hinie no omu nyina omu kwagitum se Asantehene damufia ewiase afana ewiase African ahinie nyina no omugitum se Asantehene edamufia so wuyi ingresi ahinie firi ho no Asantehene ne etoa ho obi ehu se ni mu oduru enti die na obeye edie pa na obeye edie ben pa edie ya yewura Asantehene nana Otumfuo Osei Tutu II nana won kwaso wate ubenya nkwada ubenyini ache da esanse uti Ghana anim bebia beduru bia no obi apuba behwe o se hwan nie na yaje atum se ampa Asantehene nie odi Ghana ekọ wiase afana nyina na nanya nkwada wani monyam ehire tese nyankonto firefire so anopa hema wani monyam etese wie mu nsoroma yentimi hwe omienu na oba ho ngo ye kora hwe wa otimi wo
wahenie efataw yewura nyankwan na di wahenie esan se ahenie no eye wo de odifiri na yam na odi aba asase so obi biara ni hono a nano betimi de wo atofom minim se efiri sa na otwe we mu akoyi de United States of America mo ye nshira esan se ni enshira ekita na asase we so no watache ewo US abonten amansa nyina emfa yani enkonkohwe ewiem atumfuo asase se atumfuo nyina egin atum saa na etie enti se Dormahene uko US edu she taxi mu no uko Italy edu she taxi mu no radiant saa wa uhunu a utimi hunu sa ampa enye taxi mu hemfo ni bi ni o enye taxi hemfo ni bi ni we de ba bi ode ne nansi bia no uhwa wa uhunu sa bambofo uhunu eto sei se na uhunu no eto sei wari ase ta saa na etie abusuafo se ni video no ekoso no me say uhwe bia na wo hye ede ma wunua na wunua so enhye emfa ma nunua na adofo enhye so on subscribe ya yesro subscribe ma akofra media o subscribe wi a na wa hye ede amayen notification bell no so no turn wo de ne on fama akofra media abusia video bia yensa beka efiri sabri eko efa yewura Asantehene wati asim ewo US abontene no video bia no yensa kan ye de beba abesomo afi mo hye ni nyina no so no na mo bo na abaso na mo bo na abaso na mo bo na abaso esanse aboso ba ena maja epaye